Yachia out of 4 any one at chichi any benchy nyina kwa basronko kwan so ABPM ewo numero 1 Ghana's number 1 GH Live Studios yadin sempa Asia wa goodie kwan so ahembobo no sports ena yatena sia yadin sempa ni nyina no Asia wo na yensebre wa ha ne di bradie when him say adom betumi a over the weekend MTN FA Cup game 8 to ja teams atwetwe horodo ena ebo apɛ so sɛ ya apɛse na wɔmode atata so na Asante Kotoko bobokuo no wɔmo ene football club ye from say ACCELER8Z ena they boy ni Kumasi Baba Yara Sports Stadium emu nkyeremu nyina no from archaeology to zoology from krankan to kran ahyɛseɛ kɔsi awie alpha and omega yɛde ni nyina no ebehyiaw ama report live commentary live report bibia all the videos and the action sealed ewa hanoma yɛde bibia esomosompa ewo ahembobo no sports kwans me de Derek Saint Kizito na Asante Kotoko squad coach Prosper Nate Ogum wo mo no mo kwakosi akan ede ama Asante Kotoko against ACCELER8Z bobokuo no yebekọ yen sentreni a odi Kotoko team nachi na dwuma no eno ne aka ade ama no a warrior Kotokotu no atiem Kotokotu na watiemu emu nchemu de sa pepepe ena esi kwa enya ketu akrakrakra enti yebekọ ne akwa kwagini nyina kama ade free yenuane ho na yatoa so akoya ni tentem so nanaba Kwame Gracious wono ene ye correspondent ewo bia ye friend sa dakogyache na wiki nyina no monitor team no na wadi omachi akọ ede aba wana prepare nyina yedi nka de bia ma obaba besili no ede amaye na bibia akoso ne hu squad coach Prosper Nate Ogum apawa adom betum ya womone ACCELER8Z bobokuo no ekwa koshia shares ram MTN Africa by sponsorship deal inti MTN eda so by dinan kasa football association cup the oldest competition yenkanisa announce a competition ukwa Ghana de ba ya chani bi no eka ho bi afe apem ahankro aduonum nwotwe 1958 after independence 1957 a year after ena mepacho competition no ehya ase na clubs awudo nyina ena ebo hye so ma me se best afe 2002 besi 2010 de ye jatumo na ye mo broni beka se 8 year hiatus no sa pepe ene todwa afenya sa hye ase 67 years ena competition adie na teams everybody e wo ha ani du ena bone kama last year in Swatreman FC ena GE in fact by record sake inti hat so for ajema ko duba kon ena followed by Asante Kotoko your darling club womonso ajem prema ko konkron yenchimu e de ma wo hye no so mam say last year no yen Swatreman bofo akwa ena de tata so 1-1 draw na ewie no after 120 minutes 5-4 on penalties and in Swatreman edin kunima eno yenchimu edima in for ama bibia sha se edi ama hye so said the first ever competition 1958 and a bar so eno Asante Kotoko sheka nine ema crowds of folk ehyiemu mienu that was the free mo edi by the first ever competition no final the todwa no and I edima in for munti yansa branya di bradre ye go straight away na eni enuana na ba Kwame Gracious edi nkomo e ono mo na na ba wotem nka bibia bokọ de Yankopon adom bibia ye bokọ ewo ahase na ba che so ho ye de Yankopon adom yekuta jenim ogusua ehwe ye nso ye de Yankopon ase pa obaga na de ahayeku ahaye very very cool eni ahayekulem se ho yeku de eni ahayekulem okay ene ho yekulem bibia akire ne wona yeku sine hase yo sa ha snow to sisia me no kase enti snow yeah but oba hase na wia na bo aha nso nto bibia ndi ama ha nso ahyehye sa ha nso de eni snow na snow sa enye easy na crop ya ho to say crop ya Asante Kotoko ne ho ye de Kotoko team no ho ye ya le kakra na atom bet Kotoko team na ye
Maybe say 60% there. Kotoko team no strong 40%. Yale kakra na PM, but me no can say there. Yen can say Kotoko team no omo pa. Okay, information in na wona kuta o. Nti fama ye Kotoko any accelerate but wiki what the team na chi de ekobia wona kita o. Aprepra na niema wodo ma e throughout the week no. Ya update your T4 but wona info ne kita o. Ahead of the game, my who woma coach ayi womo any who news everybody ba yanko. Okay, me na wase na me na wahwefo nso nyina asesa abibia omo egusu a omo ehwe GH live studio stories a yedi gu hono no de bia ye accurate stories a edimu na stories a ya sone so a efi Kotoko camp ana yedi ebremo abibia this week MTN FA Cup ana ebekoso Monday no after Sekotoko any Mediama Sporting Club about Ghana Premier League match day 16 every year Monday no omo rest here Tuesday na enke say omo eba but team no entime ama training and so e wo holo na Wednesday no omo ekofa meka say omo kekama no kakra and so e wo nana apinkra e holo ma bibia and so eye kama from Thursday Kotoko training Sanso and Friday Enra Krobia Kumasi Asante Kotoko and so training honum. Now Thursday no Abra na Kotoko training no ana Abrantia is friend of Kwame Puku started training no Edima Krobia Kumasi Asante Kotoko team but when we training no Adako Jachi and no every man I was not fans are more was in pains because Albert Tamwa Epra na Kwame Poku enso ntimi an complete Thursday trainer course so Adako Jachi dia na yes eba affected team no but Endra Yekopie mu training grounds no Kwame Poku etimi training full training Edima Krobia Kumasi Asante Kotoko na Jimano Kote enso nya injury Thursday no but enra Friday no utimi etutu mrika kakra enso edi Krobia Kumasi Asante Kotoko team no me no can say captain for the team Frederick Asari any camp last week when Timia training Krobia Kumasi Asante Kotoko before say Omoni Mediama Sporting Club ebebo Ghana Premier League match day 16 no when Timi anye trainer and Farmer Kotoko this weekend so Abrantia your friend Frederick Asari and so enye training and Farmer Krobia Kumasi Asante Kotoko na enchiremu no enye Frederick Asari team bia but Abrantia no wepra enti me no ka say sesia no Abrantia no ewo Accra Ogusu a ɔpɛ sɛ ne ho ebetimi atɔ na ɔbɛba na nso abɛjoin Kotoko team no na ɔmo nso etimi aye training na second round no nso efrance a ɔno nso aboa na Kotoko team no nso etimi akɔ manim ɛwɔ Ghana Premier League ne MTN FA Cup a ɔmo egusu a ɔmo ɛbɔ ɛwɔ ha sei no saa na ɛno nso ɛteɛ ɛwɔ Abranteɛ Frederick Asari nso akachi Wisdom Basi Fernando number 7 shirted Jesse at the Krobia Kumasi Asante Kodoko any Dreams FC gamer a course so tuba Astro Tevono a ho ana Abranteno EPK injury na hamstring injury and affect Abrantena to now it Menoka says Abranteno and swintimi and returning to Kotoko training Thursday no oba honum bet one training Friday ne de Jamano and training kra wa maho mean can say wa ma Kotoko training ground so kra enti Wisdom Basi Fernando and so out MTN FA Cup ebeko so no sanso na Frederick Asari and so out na Peter Amidu Akwa ono so epicate knock kakra but me no can say Abrantie no so ehun Kotoko training grounds nso a oye adwumane kakra nso ewo ho no Thursday no obi wo ho a ote se Abrantie a yefre no inti Menu Andrews entimi anye training farmer crop Kumasi Asante Kotoko na enyi pra
na abrante no umprae but per report any nkɔmmɔdidi a yɛne mpanyinfo ediye ɛwɔ camp no ɔmo kyerɛ mu kyerɛ sɛ abrante no yɛ started this season wabɔ ne games nyinaa anaasɛ wabɔ all games ɛde amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko nti no na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛ risk no more nti otutu mmirika kakra na ade no ana ɔmo ma no rest sɛ ɛma no ɛnyɛ full training ɛmfa amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛnra Friday abrante a yɛfrɛ no Andrews nti mmanu ɛnso ɛyɛ training ɛde ma amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛnso ɛwɔ hɔ Elvis Chei Bafoɔ mene wo ka sɛ abrante no ɛyɛ injured ɔno nso ɛpra ɛwɔ Kotoko training grounds nti ɛndra wantumi anyɛ full training amfa amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko nti mene wo ka sɛ abrante no nso ɛyɛ out ɔyɛ out a ɔno nso ntumi nsi akan ɛmfa amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛwɔ MTN FA Cup a ɛbɛkɔ so Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɛda ɔkyena ɔmo ɛne ACCELER8Z ɛwɔ Baba Nyara Sports Stadium nti oba Kotoko camp a injury update a ɛno nso ɛwɔ hɔ ɛna mede ama wo ɛwɔ ha sɛ still Albert Amoa ɛnyɛ strong Albert Amoa ɛho ɛntɔ mede kan ɛde ato yɛahwɛfoɔ anim sɛ Albert Amoa ɛbɛ return na wasi n'akan ɛde amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko a na ɛyɛ second round ɔmo ɛne ACCELER8Z game yi ɔntimi mobisa nso ɛna Vision FC game a ɛbɛkɔ so a ɛno nso ɛyɛ last first round game a ɛbɛkɔ so wɔ MTN Ghana Premier League ne mu no abrante a yɛfrɛ no Albert Amoa ɛntimi ɛnsi akan ɛmfa ma korɔbea Kumasi Asante Kotoko gye sɛ yɛwura second round ne mu ɛno ɛne nkɔmmɔ a ɛno nso ɛwɔ hɔ no na maame mfa Isaac Minta nkɔmmɔ yi nwuram ansa na mede mmerante a ɔmo betumi agyina mu asi akan de amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛwɔ MTN FA Cup ne mu na yɛba Isaac Minta nkɔmmɔ ne mu a Isaac Minta ayɛ ne medicals ɛde amakorɔbea Kumasi Asante Kotoko ana two wasan so awini onsɛ Aduana Stars ɛde ne ho bɛgye mu sɛ abrante no ɛyɛ ɔmo player still ɔyɛ ɔmo player but ɔmo ekodu status committee no anim no Friday meet na ɛkɔɔ so anaasɛ Friday meet na ɛkɔɔ so no Aduana Football Club ankɔ meeting ne bi ɔmo ansi aseɛ nti ɛboae ɛma ɔmo declare abrante a yɛfrɛ no Isaac Minta as a free agent nti mene wo ka sɛ sisi a no Isaac Minta ɛyɛ free agent nti korɔbea Kumasi Asante Kotoko a complete ne medical sɛ ne bibia na wie ne deɛ ɛnkyɛ Kotoko ɛde announcement bɛba ɛsɛ ɔmo assign abrante a yɛfrɛ no Isaac Minta nti Kotoko fans na bi a ɔmo dwen sɛ bi abrante no ɛkɔ baabi anaasɛ wakɔ akɔte ne baabi ɛsɛ abrante no ntumi nsan ɛmfa ma korɔbea Kumasi Asante Kotoko no oba Isaac Minta ne update a mede ɛbrɛw ɛnso ɛwɔ hɔ no na Kotoko ɛpɛ left back ma memfa wei mfa nhyɛm na menkɔ mehe ma memfa wei mfa nhyɛm na menkɔ na ɔmo ɛpɛ left back na Kotoko ɛne abrante a yɛfrɛ no Wiafe ɔyɛ former player ɛde ma King Faisal ɔmo egu so a ɔmo ɛyɛ train abrante na training 2 days Thursday no ɔyɛ training ɛwɔ AG ana Friday abrante Wiafe ɛnso ɛyɛ training ɛwɔ Kotoko training grounds Adako Judge nti sɛ ɛkɔ so na abrante no mmɔden bɔ no ɛnso egyina ne nan so kama na Kotoko mpanyinfoɔ asɛɛse no na ne performance ne yɛ na hoɔden sɛm no ɛnso ɛwɔ soro a korɔbea Kumasi Asante Kotoko bɛsan ne abrante a yɛfrɛ no Wiase former player ɛde ma King Faisal na ɔno nso aba bɛyɛ backup to Patrick Asiedu anaasɛ Lord Amoa because sisi ya no ɛyɛ only Emmanuel Korte ana ɛyɛ backup ɛma two players no ɛba the right back and the left back ɛde ma korɔbea Kumasi Asante Kotoko no ɛne nkɔmɔ a ɛno nso ɛwɔ hɔ a mede ɛto yɛahwɛfoɔ anim ɛwɔ hɔ na mengura mu na memfa mmerante a ɔmo ɛbɛgyina mu na ɔmo aboa asi akan ɛde ama korɔbea Kumasi Asante Kotoko
ɛwɔ MTN FA Cup match a Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɔda ɔkyena ɛno nso ɛbɛkɔ so ɛwɔ Baba Nyara Sports Stadium no. Madi kan de ato anim sɛ Frederick Asare ɛnyɛ available for the game. Enti two goalkeepers a Krobia Kumasi Asante Kotoko ɛde ɔmo ɛkɔ ɛyɛ Fatau Seidu ɛna Mohammed Kamara. Ɔmo ɛne two goalkeepers a Kotoko ɛde ɔmo ewura game ne mu. Na oba defense no so a Lord Amwa ɛbɛyɛ available. Patrick Asiedu ɛbɛyɛ available. Sanso ɛna Joseph Ablo ɛbɛwɔ bi. Samba Onel ɛnso ɛbɛwɔ hɔ. Henry Kwame Ansu ɛnso ɛka squad no ho ɛnso ɛwɔ hɔnom. Samuel Tenedu ɛyɛ available. Michael Chei Dramina ɛnso ɛwɔ hɔnom. Sanso ɛna Emmanuel Entry. Emmanuel Entry, Black Stars player. Emmanuel Entry ɛnso ɛka squad no ho. Abranti a yɛfrɛ no Saka Dauda, Kwame Poku, Vetios Avoka ɛnso ɛwom anaasɛ Avoka. Guy na ɔhyɛ 27 jersey Edema Krobio Kumasi Asante Kotoko no ɔyɛ youth player. Nti ebi obi ɛnte ne din a ɔno ana meka no ho asɛm ɔyɛ left-footed player ɛnso ɛwɔ hɔ no. Abranti a yɛfrɛ no Jordan Emisa. Maybe my friend is star. Or a star. A black Kotoko or youth team anymore or pie and tina. And so ever honor. Anna Abrantia, your friend Solomon Kwaku Sa. And so Eka squad no. Baba Yaya. I was squad anymore. Andrews in team menu. Godfred Koduya. Justice Blay. Emmanuel Corte. Any Samson Eduku. Emmanuel Corte ni Samson Eduku deɛ no. Kotoko ɛde baako one player. If say Samson Eduku ɔmo complete signings no na ɔmo register na bibia yɛ ɔka ɔbɛtumi aba bɛka players na medi kan de ɔmo di na ato dwa no. Ɛna Emmanuel Corte sɛ ɔkyena ɛnumere ɔmo declare no fit a ɔno nso ɛba bɛka squad a mede ɛto edwa no. 20-man squad a Coach Prosper Nate Ogum, Doctor Eddie Era game anymore. Ana mede ato yahwefo enimti question bi wo ho a obetimi abusa na mede amount de update a ewo Krobia Kumasi Asante Kotoko team no mu ana mede ato form e de amamu no. Oh, not just you better so home, but of course yembisa a branch Cote injury no. Yeah, say na necessity kind of slight be and answer major. Thursday no dear Abrante no enya injury no wentimi anante ne na so amfa nwura team bus ni mu wentimi anante but Friday no dear na otimi anante kakra ekomrika kakra enso ewo training grounds ade boa Krobia Kumasi Asante Kotoko training course so enti be fa say Friday no dear na eye okay kakra enti nyame ya aduma enne kopem no ochina no pade say Abrante no fit declare say fit medical team no and I say Kotoko medical team yes etimi declare Abrante so fit ono so be wura emuna omo akwakosi akan dia boa Krobia Kumasi Asante Kotoko accelerate for no omo kasa pi na omo tough sa na Enye izo anopay na me tie your sister stations ni bi na the one coach no Okasana omo PR omo friend is Emmanuel so coach no friend Emmanuel na the one omo kasa no omo say a game tactics and a betchere on board and say Nyankopon ya adoma omo tactics e fama omo a say omo day sorry a ochina Krobia Kumasi Asante Kotoko ebe free MTN FA Cup ni mu and game we dia I don't know say a strategy na omudi ura game no di say omahu bibi ana omudi ura game no dey bi omunansi bibi so enti no mo kasa bebreza because enkenye game ya nka me dey nka menti team yinka because I am ta follow division 1 me ntan ko division 2 no more dey wa nka menti sa team yinka dey but omudi Kotoko game ni dey me nka fa na da obakumase ha say dia the wa omo kasa
ɛwɔ ha sei no ɛnɛ ɛfa sɛ radio stations bɛɛ 5 a metie so ne deɛ ɔmo kasa wɔ so papapapa sɛ ɔmo bɛyi kuro bi Kumasi Asante Kotoko every MTN FA Cup ne mu eti mo sɛ obusa ya na ɛyɛ adeɛ security ɛwɔ Kumasi apa security ɛnam ɛnimu paa sɛ ACCELER8 for ne sɛ ɔmo bɛyi kuro bi Kumasi Asante Kotoko every MTN I don't know sɛ ebi a injury update sɛ ebi a Kotoko players no ɛpirapira ne nti ɛna ɔmo ka saa deɛ I don't know so ɔmo hu bibi nso ɔmo ka saa asɛm na I don't know but ɔmo coach ne sɛ ɛyɛ tactics ɛna ɔkyerɛ ɔmo de kɔ wura game ne mu nti so ɔmo nyɛ ɔmo de nko adeɛ a ɔmo bɛhyɛ kuro bi Kumasi Asante Kotoko team no. Okay, Nanaba, you better see me. This I don't be to me a match day, no. Obedi na information be free out of no. Or they are doing NT for live on GH Live Studios. Boss player Mate, Nyankopon yɛ adom ɔkyerɛ yɛbɛduru hɔ ntɛm paa nti de bɛsi na ɛbɛtɔ fam ɛwɔ hɔ biara no yɛde biribiara ɛbɛto yɛahwɛfoɔ so anim. Thank you so much. And I said be a die frewa OG and so now my quick update. Super fantastic one pa. Yada say when you boom a boy jumade. Thank you so much. I know saying training out there. Did you enjoy that? There's so much more. So Did you enjoy that? There's so much more. So why not hit subscribe?